ye therefore yen nyina yen say efia da way is di animu da pom na kase ma yen nuano kranimfo eno nti oman Ghana aye de esi o say saa da no aya fofida eno nti nask adadwen ho say da bia nkofo frɛ ena doctor yenyanke beba 100 cities no moka ya na emu aden kakra de man na kaniema ba fo ma odafo akoma to yam obi mpa yen nyina sanka dako obetumi atuna na mo ade ba nask ya so ye ebre no anie efia da we ya edi ya animi odafo tienie ma me pa me se efia da we tim ya wo efie ya ye free screening e dia ma obi bia oba ho bia akwa na tienie enye free screening e bia wo bekọ ye wo wonsa no baako ni ya yala baako ya ma ni awi atwedro baako de akoma nya no bi ne nask na ye free screening na ye be tienie ye fidie nwanwaso na wo don sato so a ya de bia woni paduan bia eyipie no sa fidie no edanya media aduma efiada obi obesi obi a odon sato so a eye free eno da nchen a ubeko OPD ya chichire wonsa ye hwe omudro ya check o temperature ene niam akeka ka ho nyina ni nyina eye free sabre kro no an kasanso no afidie odon sato so na labs a wodo maku du anwase yankoye ma ho say adwunsomu o say mojamu o say janan mu o say ntesio mu o ni nyina eye free edafiada eka ensiye ebia na won na sabi o won kase mu yade won tinu twetwe won no won tinu yon ya obehia se obekọ ya doctor na wono de okọ school ni okosua ya nyina ni se wo hwe ni padua no makwa nkase ni ntinko a ene wo ye mu adwuma no won na obekọ na so ya no wodi ni mfidie ebe nso ebe screening won no ana obe on physical examination no ni nyina eye free obi wo kura na sabi obehia other therapists bi wo so ya edika no ho de pin so na ho to no ni nyina eye free ebia obi nso eba ya fidie na etwe fi ni padua no wodo na sinsuo mu a etwe ni padua no mu fi sradie bi ededa de ya poso nso fi bi edegyina ye ni padua no mu etwetwe ni nyina de free mu ema ni padua mu da ho no edafiada eye free enu si a ensi ye ebia na wonso won ba no ebehia se ye mfidie nwaso de tena so de na hyam de da so empo de gina so enyina wo ba fa sanfiri edafiada ni nyina eye free tiene yo me se saa niam we nyina eye free esan ye nuanom kramofo da o mudi enti no enu nti edafiada nyame dia anopa no nsia obi bia me ba obi ya niam na ye hyehye akeka ho asem nyina eye free na empo si obi o ye nhwemu ma no ni ye hu sese wo hawo bi enda wo ho na sa nipa kron obehia dura eno ha na ni gisam ne wo no tenie eye sika kuma bi na sa sika no enya yen na ye betwa sa sika na de ama na emom sika kuma bi ade ba enru agudo bi a wo se ade boa wo na wotumi konom na wonya yarsa ene apomdi SPS tan sa da fiada di pi wo so eno ntin ye wonya nyina sa da fiada ka kire wo nua na nua kan kire obi na odamfo so kan kire adamfo na adamfo so kan kire obi se ene de ya tin dende e da fiada ye nyina ye ko nask esan se won hwehwemu ahodo a wose obaye ne niam ahodo obeyam ye nyina se free enu ntim prempre we mu fa number ni CCA wo dia wo fra kasame jimi code tie ye man pa busua wo fra wo se wuju code wo dia wo je code wa kate no na wonua enso emfra bi no no so nye de asem bisa bi wo ho achi a manusi a wo betumi afra ni atwetwe nkomo bi a eho bi a atoa so enu tie busua fa number ni CCA 0244 120 269 0244 120 269 eno ti abusia fa number sisi na frɛ na mesi ebia utie mi etie mesi edafiada wo ba ye kyekyere wonsa ye hwe mu do ye check o temperature edi aka ho anyina eye free afidie ni ade ansa to so no a eka nam de wonsa to so a eye 100 cities no eno eye free wow labs a ho do afidie beka se enkoye ma say ye du num say ye num say ye nan eno so eye free eno da nchen a won na wo enkase mu eni ntrimu yade ma mbeko doctor na wono de saa niam no ko na wo hwe no ono so di ni mfidie ene niam okosua school mu ebayam examination na so be screen mu a ni nyina e free na de ni kan won ni se
afidie na wo do na sisi nsuo mu a etwe srade na ye fi ne niam bi adeda nipadua no mu ewo obrabom nyina afiri mu no eno so eye free na enso ho a ye mfidie nwanwaso a yakofa beguo no sɛde egyina so sɛde etena so sɛde eda so sɛde ade na hyem sɛde enante so ne nyina edafiada eye free great ne nyina nse ye nuanom kramafo da wayesi wa odie no nti ye yesa niam we nyina de amo bi bia na opeso ba nask bia na sempo ye yenhwehwemu ni wie na ye hu a se we na hawatie o ente se e bia ba bia akọ ya yenhwehmu wie doctor ka kira wo se ohun ya de dia kofa se be gia do da bi ni abo wo bosom kakra bi na wo de ba ye no wo di benya wo haw na ye hu ye nyina ho aduro akonom ama ho ato enu nti umpe we na apade naska ba clinic wa henema kokoben ye ni wholesale no na yenhwe ni mu eho pe sanso na akon kranso a ye wo Taifa Davi Johnson se dwumadie we efiade bi so koso on kran ha enu nti wo haw bi da wo so bia no ade bia tete wo na wo wani da so nyina se dako anka benya 100 cities no ba nask na so hunya ye no enne efiada we die yes free bra enu nti ebra no ani enu nti safa number sisi ye na efiada no pa no nsia na fa ye nhia wo nask ahenema kokoben great 0244 120 269 0244 120 269 anu ti abusia de ye kan nyina nsa naska ba klanka moti yenkan na edafiada esanse nana enipa dom eba gitwi aba honi ntino nask ayen hyehyɛ se enkofo eba ho nyina no yewo eniama hodo bi a ye bechicha de amasafo ebo ho ban enu nti naska to ne buase yewo sanitizers ahodo a ye becha mo obi obeba yewo nose mask ahodo a ye becha mo obi nso obi a ye bebia enu nti nyese ube nhwemu ni free keke saa niama we nyina sa de piwo so ye bebo ho ban ama niama nyina akoye na ne nyina nkanfu ya no adidie ne honom eho akwankyere de no so ye bonus ade ma obi a ana otwedi amponye okese mo yada say atiefo this is Naskeba Clinic. I tell you wono mo aben asante memu ade wono mo ni mo de wadama entena honka se yade wenu ane beku ampani ampa atem na de wabia ho tutu anama wate fiada we de wato adi bra na ne mpani ni mebompu ni mpu na abenya wahoto donima steel complex nso ewo kumasi asafo YF junction wonum na di roller steel gate any automatic garage door wade aba misrawo ufie ho garage no warehouse no shop no ano ma yemfa roller gate ni bi meto ma wo automatic de no modern home awasi no we ya yente say European America de na bia yemfa bi meto ano ma wo ensuo beguso awia beboso anwe na ache kromfo ntumi mmu na nkampese ensuo bubu no wadama brane me free estimate and measurement mfama wo ye the tropical na do ane nso aba sa na do we eyo efinhia duonu ni akire ni ani aya wo de ba ade mu enkontono no kef no ben echim kama why we dia bra etobi koton betubi nkronko koye wadwuma fra yen wa 0244 123 325 and 0244 46 1539 ya wasafo YF junction ya ben GR Future Life Smart Food eno de ye aduane o se yade bia ekowu a me na bekram ni padua no mesrew keka ho bra na bedi Future Life aduane bi na aduane no oye sa wo ba ya Bolivia Enterprise ayi wo so for line alignment a ye ne multi home de anhwe ne ye ne akofa aba yade a ha wo ye wo Future Life Original, Future Life High Protein, Future Life Zero and the Future Life Tonic ni nyina bi wa ha bra be kire wo yade ni mu kire yen ne ma ho aduane na wo nso kona kuti fra yen wo 0242878090 Top Coat Roofing eye number 1 roofing company ya ye dwene yen clients ho pa ye amount the highest quality roofing products ye born da form me do fonya asem keto o obi o ho a wo se me ho nso enchanse kales me da bo bi bra ne ma payment plan installment payment tua ne nkakrakra ye dwene ho be fa yen kohwe odan no yen tu for technical advice yen kiro enchanse ya wo de boss we bebo ne yen free estimate mfama wo dan ye betumi asi ahweso free ahyase ekosi se obebo awie wadama Top Coat Roofing ye won chance ni different ya you be use amount akoko space barekese kwan so ne wo 0554 316 281
eye yenso ye number Charistic Ventures for ne Zahara Mist and Zahara G capsules yade aba na eye nura se nemu yade hawa Zahara Mist and Zahara G capsules ebedi wasem na aka wasem e de amaw entina ho man nemu yade enko so abu pe Zahara Mist and Zahara G capsules na mo be ma waye mre me se wo mre yoni fridi afri o ton koto Zahara man capsules na eniwo akjinemu baby eton no bi akwa abenya bi fra yen wo 0246 348334 police ni na duro ni imboost herbal mixture no so odwa so adru papa nunie imboost herbal mixture nom na boost we immune system no na nya wa hoto imboost herbal mixture oye adwumade uni paduam nyina atumi yo ya liver any kidney problem no anya pressure ana menstrual disorders ni nyina hawa ko pebinom baby eton no bi akwa so upe imboost fra post ni wo 0246 208496 afe ba heba sentence nie ba eya so ye nkasa ni nompem dwuma na yedie na ha no so ba o problem a wanya wo nompem no ye no ho ne aboye ho aba so enti ye beboa na ye yisa ha no afiri o say ye wachiri bremo onsa na onan emu abu dompe ne ta ho no unya problem no sese wo ho ana dompe ne mu hyehyew ne mu ye oya bra na ba heba sentence so ba achi wo nyina no ebe ye afiri ho ene nye no nso nkumpo yade a edi unya wode akini a unya no aduro no fabra Dr. Ba ho Kumasi atonsu agogo amaya sabia no achi no wo 0244083482 eye ne number enna Agbeve Herbal Hospital ewa adakoja ache faka ye kwadwo so wudi esi wo Kwamu station na ye besu ne hwa ni mu pepepe eye Agbeve Herbal Hospital ahai so ba yade a wodi akini a wunya no aduro no eba be ya ha be last stop ati ase ye de mfidie be hwehwe ni padua ni mu ahwe problem no na ya pa no aduro na ye de account ye de nura bedwa so mona so pe mona cream fa bi dware fa bisra enyi hunam ani nsansa ne nkabo ne nko stretch marks ni nyina beira ena Agbeve fever etwidi yade ne betrete umoja ata awewe Agbeve tonic pebi Agbeve balm ne de eboa pa ema ene pakosoma 0246 595256 akwala ebra woni junior kon ye no edi na dodo sei ena junior yare edi be sei na ko be 4 months kasegu afidie nim na ko be 4 months ebe brokra edi na abesisi junior ne ho sene na sofo na eka no me ba cho kasegu afidie kasaden aye di say empompo no la nyam pompo ena esi ne hen esisi sine bebre ewo ne body mu ba chan ba cho satam no o no de minimum say me ko ma ma no ye me ko de akoma nti mbaye no mo so akwaje adusua duro no mo se ma ne nto kawa ne ento ntwene nti ba sa no kawa no say you say ye de yo e na ade ne start sisi no nti me ne ko sana me kan sa no e na kwaye why na ka kire o say so akwaje adusua duro me ba cho me dem ono anga sa e kan ma me te da ye ma ne ka na wo ka wa no hu da me ba cho da bi na mo Asem Beba Dabi hu da ba cho da bi se ya kaso bi ya baifo a wote ase ba cho da bi afidie ya wote so yi asofo otie akonfo otie malamfo ne alagifo otie so wo obi a wo honhom a wontumi mpie free studio hansi abonte o ya be chiu sesi a ndika no kra bi ewom wote di America no atiefo enkoma ayedie sabe odi ameba mo ma men kwa abra Shania Disaheba capsules. Madansi eni. Hey, enti wuku wachinya pa na nade. Wasa sa Disaheba. Ngoku abo. Wodi asasa. Mendie, unim bibi. Ene die for once maji wadi. Adusaheba mesha na. O kan for ma me no. Oh, manuma di ho adansi. Me ampa kane no. Na misisi na mintiri nyina twetwe me. Na me koko yade so tete me. Me numa Adusaheba mesha yi. Ni nyina tuko. Ene ma ye free. Adusan no ide. Ye tore die wonim na ye nye ho achi. Sisi yade ne koko aduro kase pa. Me
say a person kuro here dwumadi bebrebe sanye du sa heba mixture enka mawu na wonhwe wodona me kra me se me bo abaso na nsɛn die ugina branne afa eya dusa heba capsules no se me gina ni hu sa me ye bema mu a agenie eya no krepa adusamre obia tumi no bi adisa pemfo abatan ya wo mokwadanfo ene wona woni mfie dumie kumase atofo na atofo kwadu sa ba center ne clinic awa so me macro go filling station down no emu ene so me Pentecost asol down afa enya na ewa heba shop ne pharmacy bia mu free 0500 110 115 adusa heba ma dance nie okay Yadamase yakoya samba na me catch ro say whole egg powder kusia powder no e wudwa so why sa kusia powder yi eye kama pa o eye kama pa ade a ye de kusia ye no we ye kusia nkasa eye kusia ne afanim de kwan so ya ye ne package ne kama ya ye ne powder form ubetumi anya bidi aye okontomire stew wo nya adwa stew wo egg stew tomatoes de no ubetumi aye pancake gare photo indomie mo ene kusia ya chede ahye panum ni ade atwati ni nyina betumi de aye kusia powder ne ye kama pa we artificial things bia ni mesrawo kodwom ko supermarket ko mall provision stores na ko pebito frayen wo 0249 695581 future life smart food maka chirawo enti obepebia di ama aboawo ena 21st clinic ewo kumasi ahua ye ne filling station total filling station di animhwe na ha iso ba wo yi obi a woto ase wanantu ana wo nantini entini ne mu twetwen ye friend sciatica brana 21st for ye hwehwem ne ensama wate yade bi edu nya bia no wunya bi na se odidi odwuma ebeboa wo ba 21st akachi a ye wonro ya ye de be mama adu odwuma why freyen wo 0540 311 311 21st for no ma bin udinde nana kwa kubofa akwa we tina wakonwa ho akwa we ti okote ti mi osunwan mi wura vida kwa kubofa oya akwada bone bofa awiai osi wutie unu apanyini emo ha atete no waja ade oba ade acha me akra simanum no fa me dase we de nke disi maduo no akra ka paduo no we de ene ya ka de e je se me bon papa ensem wo mu okay ensem kum na me bon tawtaw ni yetiefo di dia so esan ya bre ni ntino na de mi di kan ne se de ne ka se yo so ye de osofo mbacho onye sofo ye mfre ne komfo adenti o ye komfo obies o ye komfo se obokolas wo mu de be nam se no o mu ntimfiri ho me koto fugu ene doso na me di sire aka no se bidie so no wo ba me bo ne bidie no se ntwoma so a me ma ne dia se nanim no ahia ase akom me sire no a ma wo na ada nya me sa anya me ni sta twetwe ne nsama wo kan nyina kire se wo ye komfo obisa wo se wo fie nkonwa wo ho wo se ane wo se wo ngunsa ye gunsa ye dai ye gunsa fra honhom so meboa ye nti wo konsuo mo koye dai okosire nsuo no tumi se nsuo ne moa no wo ye dai wo ye komfo sofo konsuo mu ade okoye ne se okoba asu we de sofo konsuo mu a wo de snap sekan kosua ekoy wo ye dai wo ye komfo mesere mo a mo mfre ne komfo ma me efiri na ekro wo mo na so ye ni din wantimi amo na nka obi anka wo wanya platform kesi ezei bo waso ye di wo ye papa anga ndimi mo waso ye din ensuo no ne ka se omodin ene o se nsuo ne de omoni din enti din komo of air se omo na yi ne din prayer camp ne din o se wo mo sa o se wontimi mo of air na me ye ebusa ne sa okay na no nyamanim ha ai me de nsuo no na mbusa ne watem enti nsuo no na me pushi na nsa no obebo se nsuo supon nsuo ni wakom enu ntira afei ni a eto so mienu me to nkra ya mama ame no a ne ba ne yade no se onhwe ni ye na enhwehwemu e kire se wakoton akwada yi a ye ne kasa ni papa koko a ngede hwe nkwada yi enti wonhwe ho yi na bia ho na yade ni firi na nye we ya enti wonhwe ho yi pa ena ni eto so won so wo se ebra wo mko ensuo mu ho no wo mko duru ye no won de wa ankobi wosoman ene koye endinye ono ene koye yesa na okan ye na se wosoma osofu ketwa se onko baabi
no nko ye bibia na wo pa say ɔse ne nua ketewa unua kama wo so na wo so ɔkɔ hwan din mu enya wo widin mu enti wo ye komfo afei wo sa se akwada no a wo ye niam ama awurabe akwada no ho atɔ no ejire so pass wo se akwada no ye dai okoko ma ase de ndie wo de na kɔto hospital hwɛ bi o wo se akwada yi akwadwo nso akɔyi na yi no ne friend say ne bayie no e de ahye baabi enti na me se sa konfuo we wakase wo ye sofo a wo manyankopon ye kete ye nyankopon tumi ye ene so obi akwadwo nso akɔyi ne bayie e de ahye ho na nyankopon tumi no ntimi nkɔ enya sofo aba ne bompa ye se me soma wo soro agrada wo soro akakaduro enti ko soro agrada na nya krededede na ko bubu bra yi bayie no entumi ana dwonso no eye nyankopon ati wade eye nyankopon enti nyankopon ntumi ana de oye ni nyina kire se oye konfo mesere free na kro ma on friend ho sofu abusua wei amamra ne amane kwan so betumi aye bibia na betumi pa ede ebetumi ohe ni wokra ohe ma o ohe ma no ye obetumi efiri se oni ho kwan se obo akwada we ebayi oni wo kwan so okonsuo mu ekoye saa nyankemade oso ohene na wawuo no wadi nki asere ne kwan dada onse se de bia okọ okosere ohene ne kwan se nsuo mu okobo asu ana okọ dani dua okobo asu na we kura posifo kura no aban emra kura no emra ne betimi no adi visa akwada we otiwe wagu na nim ase ase nyame ammo a akwada mfie enkwa na edwo na nim nyina no se din we to no so a sebe wa hwe ya ware kura ho be ya din ama no akwade kura ho be dia ma ndi wo se emra kura no ekwan bi so no ebetimi ni nadi amamre ebetimi ni nadi na emra nso betimi ni nadi okay erase we did the Daniel Owusu or say hey Nana Krobea or the Asem Beba Ghana how this interview is one of the best interviews. I salute you too, Danny. Ghana no ya metaka sa same way. All right. Eno, yada mase some of them asem ya bedan baby esese yansu yegina mochi na yetu anamo de fa hu bia no yebetu ate na akura ne yare no yehunu baby ene sene etie esi nyankopon tumi ade nyina ye ono na se ode oho to ne so a ade dibuwa wo na se onso se wo tumi bi wo baby ena ade ye no ena aso ni tumi bi wo baby a se ne me kan ye no ye nyina ati asase so nyankopon o heye oye papa oye fa oye bone a oye fa tifa che otrim ate adama se atie for ye dwumadie ni isi ase na anu bia asem bia ya tie for pai bo de gutai menka se sunsum nsam ni ho sunsum nsam wo ho papa e wo ho na mom se kwani ye nipa bia fa so bring na ni so no time there are some things common sense but we don't do that yeah jataba and Dr. Xavier baby I will be amechiawo wona wo de diabetes aduane papa abedwa so Mr. So you be our diabetes. Over insulin panie. Atna wo so ache. Fred doctor no. Francis ya why Mr. 0555 789698 0555 789698. Adam wa say. Yan sorry so medwa brim meto aso. Yakramo.